Ɔkra maka kyerɛ ɔda sɛ ɔsɛm nka kyerɛ sɛ ɔkra ni mfie ba nipadua wɔ mfie hwan na abɛtena ase ama no ba ɔkra no so ɔfɛ mi no ɔde me kra no kɔ nipadua wo sɛ me nipadua wɔ yawu a ɔkra na ɔfɛ de na kɔ no saa ɔkra ne deɛ kɔtena ase da deɛ ne yɛ sɛ me yɛ de ma ɔkra na obi nim sɛ wanyini no obewu ama ne baba obewu ama ne baba besi nanan yɛnti no ɔso wɔbrɛ ne ho adentia onim sɛ ɔkɔ no ne ma besi nanan adentia onim sɛ enkyirima wɔ hɔ nti no wɔbrɛ ne ho fa kwan bia so yi na sɛ ɔkra nso te hɔ da na sɛ ngudi a deɛ na ɛsɛ woyɛ ɛde ma ɔkra engu ansa na wakɔ hunu deɛ wɔ hɔ wate ɔfa me so na mo hunu deɛ wɔ hɔ na mo atimi ayɛ ho adwuma na mo ankɔ ankɔduru hɔ da na mo bɛpɛ sɛ afɛ mo bɛyɛ adwuma bi na hɔ nso adwuma nyɛ deɛ yi ɛni hɔ hwɛ wakwan yie ɛnɛ na wɔwuo yɛ ntwea mfa so nkyerɛ sɛ wungu bio ɛna na Onyankopɔn enya ne Lazarus ɛnso ne Lazarus nte ase coronavirus wuo yi pare yɛ nkyerɛ sɛ wɔwuo atwam wɔ yɛ mu hwɛ wo yɛ wɔ nipa ho adentia efise nipa nyɛ Yesu deɛ ɔsere kyerɛw ɛse deɛ omu na kyerɛw efise deɛ omu na kyerɛw deɛ ɔmo ate ase sɛ ɔno tu bɛda wo ho so wɔ ne ho na deɛ ɔsere kyerɛw deɛ afɛ na obɛpra wo amen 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 ɛmonyam kan zɛ tufo Nyankopɔn din ɛna no pɛyin so medɔfo voice of truth ebreni medin do Odiyifoɔ Agyemang Benjamin ɛnɛ so Nyankopɔn nam ne dom ne nahumɔborɔ so na dɔyɛ so ɔde ne de akyɛ me no mienu nsanka izɛ tufo Nyankopɔn din sɛ ɔde ne de adom yɛ medɔfo yenum nyinaa mu na me kai wo sɛ onyame nam ne dom ne nahumɔborɔ sɛ ne ne bɔhyɛ kyɛ nam ne bakro Kristo Yesu so no wɔyi ne ho adi akyerɛ ma ɔsom me amanama yɛ nkyɛn ɔde nipa akɔmbɔne amanama yɛ bɔne fosɛm nipa afobusɛm ho nsɛm ne de so ma me babia ewiye mai nipa akwai akoduru na etene wɔ nipa ni so nanso da na ɛbɛba a wahyɛ ato wɔ ne beduru na yɛwu timidɔfo 2014 ɔsemi nkankyere wiase sɛ nsɔre adɔso aworo na nipa die midɔfo anapa yi nso yɛde Onyankopɔn tesefo ase ɛba asɔre fie na Onyankopɔn nam ne dom na humɔborɔ so na dɔyɛ so na oyi ne suma asɛm ne hu ntasɛm a na ɔde dom me no emu bi edi na ɔde akyerɛw midɔfo ɛba asɔre fie hɔ na yakwa kuti aba asɛm a emfiri ni pa kenkanya ene ne homasua mu na enam Onyankopɔn na no kra mo wo de tumi bɔ hyɛ so yɛde Onyankopɔn tasefo ase yɛn kɔmra sisi a amen hallelujah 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 hey hallelujah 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 ekonya midina dio onyamia osani monyamo adio Jesus adio miro adio hey wakitaji afimo adio onyam adio miro adio Onyambechewo amana yeye Isa Nyankopɔn obechewo amana yeye hwɛ Nyankopɔn ka sɛ mon hyɛ ntade a ɛsɛ no wanka sɛ mo benya awade enti sɛ mon to sintibia na mo bɛyɛ asɛm ne yɔfoɔ enti no sɛ mon hyɛ atade ɛsɛ ɛnɛ mmeranteɛ hyɛ jeans atwitwam crazy jeans to one shame me pana ko fata di we say sepe ye show e beka so ye Atetekwaa ani adentia de wiase ne bonsam ma na ekro no bonsam ba ekire won so pese wiase ko bibi ndi se wan ni de bonsam pese ko na chia na nipa nyina no asori ati asa wo ye Atetekwaa ani
Nyankopɔn so pese wiase gina bibi ti nyame hye wiase ase no wode ni suro na to wo saa suro no ensesada ɛna no Hebrew fo man de asɛm wɔ kae wode sɛde mu Nyankopɔn wɔte sɛ ɛna no no ɛne mfie mpempem atwa mu no ɛnora ne nɛ ndi sɛde nyame pɛ sɛ Adam ne Eve mo ntena no saa no pɛ sɛ ne yɛ ntena. Hallelujah. Wonim sɛ saa asɛm eduru nsɛnkyerɛne nso de a mo asɔfoɔ no sɛ Elia timi bɔ mpae ma wufoɔ sɔre ɛna Elia ta sɔkatafoɔ ho fi eto mo brɛ so mo so betimi ayɛ de ba eduru asetena mo tena mo de a mo se da bia ne de yɛ ani bie brɛ saa nkɔfo nyinaa feli adenti asa o tena se sɛ Elia brɛ no so a o tena se sɛ Mose Odiyifoɔ ne brɛ so a ɛno nyɛ nnɛma deɛ ɛnɛma deɛ ndeɛ bonsɛm ama yɛtwam ba sɛdeɛ Onyankopɔn te nnora no saa na ɔteɛ nɛ oyambɛgye wo amana yeye ɔsɔfo bi ntimi nni adanseɛ nkyɛ Kristo da sɛ Yesu baayɛ no na ɛsono Elia no matadeɛ ɔmo hyɛeɛ ɛna ɛsono Kristo deɛ atadeɛ na ɛhyɛ Elia tete bere mu no Kristo bere so no saa atadeɛ na ɛhyɛ no ansesa wonim deɛ nti a ɔka kyerɛ mo sɛ monya mo sɛ wiase ɛwɔ Romanfoɔ asɛm no Romanfoɔ nwoma no deɛ nti a ɔka kyerɛ mo saa ne sɛ sɛ woyɛ wo ho sɛ wiase sɛ pɛ Nyankopɔn ne mo bɛyɛ Atetekwaa ani ade nti ade ɔpɛ sɛ nipa yɛ no wato ho ayɛ deɛ nti wɔbɛyɛ Atetekwaa ani nti nipa biara deɛ wiase kɔ di akyire no wɔyɛ wɔhene o wɔyɛ polisini o wɔyɛ yɛfɛn sɛ president o wɔyɛ deɛ wɔyɛ deɛ wɔyɛ kuani o deɛ no wɔyɛ teacher ni o deɛ wɔteɛ biara deɛ wiase ɛkoro deɛ wiase aduru ne wɔdi akyire no Nyankopɔn anim no woyɛ Atetekwaa ani ada obɛwu owu ne anidasoɔ nsɛm bi sɛ na Kristo kan sɛ wɔde bɛma yaba na wiase ntimi nye ɛno deɛ onyambɛkye wo amana yeye ɛno deɛ wɔn na agye baabrabɔ wɔn bo ne kaa no mate afirim sɛ honhom ne ka kyerɛ sɛ Yesu ka kyerɛ sɛ nsɛm na wɔka no ebi aka agye sɛ ne honhom ɛfɛ nokora honhom na de bɛba ɛde ɔmo kaa no mate afirim ade nti abɔhyɛ no ɔmo nsa anyɛ deɛ yi nti ɔmo de ani brɛ na ɛyɛ wewewewe ɔmo de ani brɛ na ɔmo mfa so pɛ bɔne atam baabrabɔ yɛ bɔyɛ ne akyerɛkyerɛ di nsɛm bi sɛ na ɔka sɛ honhom ne de bɛba na wiase ntimi nyɛ da ade nti a nsɛm a yɛka yi ɔn sɛ ɛka sɛ deɛ wiase sɛ yɛ deɛ yi ɛna ɛkyɛw sɛ wiase te sɛ na Kristo nte saa ɛbɛdɛ na watumi adane abɛfa wi ɛbɛyɛ dɛ woyɛ bank manager na deɛ mema yɛ wobɛtumi ayɛ saa masa pakafoɔ no se maka abɔdwe sɛ ɔmu nya akwan kɔmu di matema bi so me maame ne papa Paul demon mi Jimmy wa Jimmy omu wi omu se o se Ezekiel se nyi abodwe se nyame ka kire Ezekiel ma ye ho kwan ɛna se sai Ezekiel no Nyankopɔn so ka kire se ya ye nwe kire boa nyame ka kire Ezekiel se Ezekiel ko fa kire boa we Ezekiel se ye achi wade ti nyame ka kire Ezekiel se on fa kire boa we nti ya wo no so mpa kire boa nya de ye eso de kire kire asafoma no ete de nyame ka se Ezekiel nya na bi no Ezekiel Odiyifoɔ Isaiah ɔbɔ adagya Nyankopɔn ma ne bɔ adagya ɛka na sɛm ɔman ne tiwade na mumu yonti sɛ ɔman ne bɛka akɔwe na so nyame asoma no na deɛ ɔman ne ka fa de ɔro no ayɛ ne ho no wɔn so agyina so aka sɛ Israel mo tiwade sɛnti nti ya wɔn kan kyerɛ na safoma ne sɛ ya yenyi yɛkɔka nyame sɛm a yenyi yɛ ho kwatere kwa ɔ sɛ na nsɛ bi akɔ bi asɔre wɔn kran wɔbɔ adagya ɔde ka nyame sɛm ɛno so mbɛse ne sɛ sɛ no so wɔ baaburu ɛnde na adwene nya ana nti Ezekiel nyame ka saa asɛm na kyerɛ no ɛyɛ ɔman na kyi wadeɛ Ezekiel abɔdwe sɛ afu to ɔman ne busa sɛ na wɔn ka nyame asɛm na wonim sɛ Ezekiel ka saa asɛm onya na ɔno
nyankopɔn aka saa nsɛm no bi akyerɛ no a ti Ezekiel sɛ abɔdwe sɛ no ɔman no hu sɛ wɔyi a ɔmbusa no ho asɛm no wɔde akyerɛ wɔn sɛ mo akyiwa ne yɛte sɛsɛ ne sɛ nti na onyankopɔn se deɛ munim sɛ nkɛnte saa no menyɛ saa na mbɛbisa me mede akyerɛ mo adeɛ yɛsɛ nipa adwene maka kyerɛ sɛ nyamegyeɛ Yesu ne gyeɛ ne nafam o Yesu kura kan pefe de kyerɛ mo sɛ ewiase sɛ de osite ne muntimi nyɛ de yi enye ne da wanka so wɔn nkwa asɔre o wɔsi wiase ndu kɔ asɔre na de wiase we yɛ wɔde ho ahyɛ mu a sɛ de Kristo te wɔbɛtena asɔre mfu ntimi nyɛ de yi wo yɛ sɔfo na de wiase we te no wiase na fa no mu a sɛ de Kristo te wuntimi nyɛ de yi wo so yɛ sapakani na de wiase we te na fa no mu a sɛ de Kristo te wuntimi nyɛ de yi wo so yɛ dinfo sɛ de wiase we te afa no mu a wo bɛ yɛ dinfo Kristo wuntimi nyɛ de yi ɛsɛ Kristo gye na fam hallelujah amen ya omo misa omo ho asɛm ma sɔfo ne asɛnkafo no omo fro mo asɛpakafo no ya omo misa omo ho asɛm sɛ awurade asɛm bɛn na yɛsɛ obeyi na de kyerɛ yɛ ɛde asɛm bɛn na na ɛwɔ hɔ a nti wo sɛ wo hom ne de ba wiase ntimi nyɛ no ka kyerɛ yɛ ɛna asɔre yɛ fofofo ama akɔmfo nyina pɛ bi ayi ɛna obi sa kyerɛ asɔre na yɛ fo nti wɔ sa kyerɛ ɔmpɛ sɛ ɔbɛyɛ asɔre ba obedi sɔfo ɔsa kyerɛ obedi diifo asɔre na yɛ fo ade nti ade wiase yɛ bia no wotimi yɛ bi woyɛ bi wia no abɔ Yesu de Jesus Christ woyɛ no ano ne namu na ɔkɔ ba bi wu se pɛ na ɔkɔ sɛnte saa wo ka wo nsa gu ho se pɛ bɛkɔ akɔduru ɔbɔ sɛnte saa nti Roman fo ne se monya mo ho se wiase no ewiase bɛto wɔ Nyankopɔn na wɔ Nyankopɔn di ka ne nhyehyɛ yɛ ayɛ de yi agu hɔ ɛna wiase pɛ sɛ de Nyankopɔn aka no ɔma ne ni ne so da ewiase ne yɛ ɛnua ne suba bi ani wɔ Nyankopɔn ɛko ɛna onyame di asie nti no ɔbɔ mo kɔkɔ sɛ mo nyɛ mo ho sɛ wiase nti wo bɛyɛ wiase sɛ pa sɛ nipa no wɔbɛgyina hɔ sɛ deɛ Onyankopɔn pɛ sɛ nipa ntena ne suro mu no ɛna wayi wo ho ayɛ deɛ yi nti hɔ a Nyankopɔn anim no ɔsoro ho sɛ nipa no sɛ atetekwaa nini bɛyɛ na adane ama wo a wɔbɛyɛ deɛ Onyankopɔn pɛ no woni ebe frɛ wo sɛ atetekwaa Onyambɛkye wo amana yeye Iso Nyankopɔn ɔbɛkye wo amana yeye hwɛ Proverbs chapter 1 hɔ no 32 ne kyemo aduasa ni wɔsena entetekwaa akyiri sane beku wate na sɛ nyame kwanim sɛ atetekwaa yɛ deɛ ɛna tie o wɔse na entetekwaa akyiri sane wɔn mo akyiri sane ebeku wɔn deɛ ade na tetekwaa yɛ akyiri sane ebeku no na sɛ entetekwaafo no yɛ nkurɔfoɔ ade Nyankopɔn pɛ sɛ nipa yɛ no wɔn twe wɔn ho yɛ deɛ ɛna wɔsɛ saafoɔ no sɛ wɔn atwe wɔn ho afi de Nyankopɔn pɛ sɛ nipa yɛ mu ebeku wɔn mo eti tetekwaa ne yɛ deɛ ɔntumi ntena sɛ deɛ Awurade yɛ deɛ na deɛ nyame ɛpɛ sɛ nipa tena deɛ Nyankopɔn pɛ sɛ nipa yɛ no ɔtwe ne ho ɔsan n'akyi ɔde saa nkurɔfo no wɔn bɛwu amen. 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 Pato wate na entetekwaa akyiri sane nti tetekwaafo Nyankopɔn anim no ɔmu saa nkurɔfo no yɛ nkurɔfo a sɛde Nyankopɔn suban ne nnua ne asetena Nyankopɔn pɛ sɛ nipa tena mu no ɛyɛ ɔma ne so nkura asesɛm nti obi ɔyɛ tetekwaa wɔ Nyame anu so bia Nyankopɔn sɛ sɛde ɔpɛ sɛ nipa tena de ɔpɛ sɛ nipa yɛ no ɔmo no ɔmo mfɔ mo nhyɛm ɔmo ni aso ni ahobrɛaseɛ de yɔ nti ɔmo akyire ɔmo sane firi baabi Nyankopɔn pɛ sɛ nipa tena ɛne de nipa ɛyɔ mu no wɔse ne santi sɛ yɛ ɔmo asan no
ebe kuon na se atetekwa ya de anyame anim retimi ya de yi Oyamba chewo amana yeye bacho on ti asem na se tieni ye o na wan we ya afa wote wa unua mema unua ma asore ketewa bia na oda fom adenti na ntetekwa akiri sane beku won entetekwa afo mo akiri sane beku won entetekwa afo onyankopon anim no me se o mo ye enkofo ade wiase ye no eno mu di akiri yes to mo nya de nyankopon pese nipa ye to mo de nyame ka bi o mo huja o mo mu o mo fa ne se ye nkura asesem de Kristo mo nyankopon mu ni mu asetena no se de ba nipa fam ye nkura asede ene na so ye wa ni biebre me se hwe asem o de soma mi ebre we mu no ma asem o de soma mi aye adwuma se no wa bre so eda wadi shiramo amen ata what asem am ikan ti asem na me kan yo asem na me ka to me asem na me ka to me kura no eye me hu ko the word kasa Atetekwaa no eye simple ade ba eye dangerous ntino wo se Atetekwaa fo ti sane na Atetekwaa ne ka ne ka ne Nyankopon se timi obi ko wuo na sa Atetekwaa ne ya de ye de ye ehu eye dangerous ba asa won ti ase ye asenka wo de suma me mobresu asem ko Nyankopon nam Kristo so wo de suma me se aye adwuma sene no wa bre so Anam Kristo nti aye adwuma ese na no mi Odiyifoɔ no wade osomafo no wa bo dawuro emfinsha wa hane aduo no obi anye ani obi antenase na se me de adom nti Kristo adom nti hwe yeni pe wa enemre imo enti me asem wo de soma me tene ma nipa nipa ni so kura asesem enema ekeka won ano so ati ase hye ye mowre ye ni so atete eno na masofo de hu ne se mowre na o mo hye ye no mo di fo masenka masepakafo no o mo hu ne se ma ewrewre na achinyi ani achinyi tugu o mo di fo o mo de ende o mo ni o mo nya hwe ti so hwa mo bresu a de nipa akoya duru de nipa te bia duru no de asem ati se ya ma me na me kan so na okra bia timi ate aye de emema nkura wala wesu kura no kwa na age na fom pa to ma mo wala wesu mo no wotwe anam Kristo ntio yes hallelujah amen do we ya enipa ewiase na wose mo nyam se wiase na afa wo no mu no emu asofo ne asomafo ne asenkafo ne hwanhwan mo no wo betum fo bone Isa Nyankopon obache wo enti wanyini ye ba nipa ni so a 30 years 40 years 50 years kura 20 years ye ba nipa ni so dia nke ehunu se wanyini no de otimi na oba na Bɛma da Nyankopon ni so ntesa se wanyini na unyanware ya Nyankopon esa wo hwa ho sie na wo tena sede ma no wan hye enna se wunyina na ne obi na enna wo beti na obi ada e ya warefo ndi se wunya nware Nyankopon pese o tese wo de nyanya ede yi tena se fama no ba ewiase nso wunya 20 30 years na wa nyampna wo ye Bɛma na se wo yo ba wan pe obi ni na nhia mu se pe nipa be sha se abu anim tia wei o Atetekwaa ni osode o hyede mo saa Agyemang ni so a wo kwa nipa ne kwa kɔbɔ no se onyame achi wade ba won se ewiase be ka kire ne se wo Atetekwaa ni ye ne wa ba ta bi o mutimi ka kire ye fa nse o mo ma se ba bi waduru so o da so bi samsamana adentia ne ba na nya 17 years wonya 18 years se ne ba ne ko pe Bɛma ejana na ye so hwe oba no
Baby obana duru no onyanware so won force nkopɛ Bɛma no one ne ntena no nto samana ma no adentia ma me nim sese ne ba ni nyini a nti saa ma me we na awowa na ewiase ne hye ete se wo mbia ma me no obehu se wo ne ba no so ye Atetekwaa enti se ne ba no na se wo ye Atetekwaa na opese se suban na wutimu no adentia chenchina akopɛ Bɛma nti wo akopɛ Bɛma ne Yakobon asem so nka nkyerɛ wo se wunya 18-20 akopɛ Bɛma nti ho no wo be firi nyame achi asan wo kɔbɔ adwaman ɛna wo se adwamamɔ na wo se wo chi akɔbɔ no ɛbɛyɛ de yɛ Atetekwaa chi sane do ko hallelujah amen di afane kasa ɛdedaya no Nyankopɔn anim yɛ ade a ehu Yes. ya fane kasa kuma bi ya di agro nyame anim no ehu na wiase we no Nyankopɔn nim se ebehunu na se de ebesia hunu no ye ne awoje ye nkwa no wo se ye hunu se de wiase ne tia ye nhye ye ho so ne ye ntena se ne ye ye ho se wiase ndi Nyankopɔn na onam ne ho ntoro nam na asem so no aye ye saa amen ndi wiase no de ye bia ne ye hunu Yes. hallelujah Amen. Se ba cho me ba wo uhunu bibia ye ntufo se enya bi ndi ade wiase ye no minnim ennim ni ye metimi aye nso ma na ye fe se ye bay Nyankopɔn fam a medane nyame anim Atetekwaa na nipa fam no mani abue na akume Yes. menya kwase adabra ho metimi mu yi de waka kire se maye ni nipa dodo achi okoye bone ye hwede nipa dodo nyina ya ye Yesu ban ene ne nipa dodo na atimu a wudi akira o ye se de asofo nyina ya omunya medwuma ana o ka se ka medi nipa achi ankata ade kura hye me nka mentime nhye medi asofo na achi a na so ombebu ombeke se Yesu sunsare eye se nya wo yira sem enye tonsu asem nye nku asem honhom na timanum kasa na yeka no kasa we ma na nsenkyere ni firi hallelujah eni no awote no eni ni mu ana nwanwade ye de yi efi ndi na asem american mo asofo ni modifo ni mu no eni ne nye ne keke onyambeche wo Ama na ye. to Nyankopɔn eka obi o ye Atetekwaa eye nipa bi a de wiase ekro ne de wiase eye no ndi se buwani twoni na hwe wachi ai hwe asase ne so ho na Atetekwaa ni o kan se so Atetekwaa fo nyina be se primo na koma ntisa o se wo mbewu o se o Atetekwaa asem no na se o ka kire o mokro mo nya de ai on san obewu Atetekwaa fo akiri sane dokuon do kan se de o yesofo ye mame nkan kire mo bre am wo sui akɔwe nsafo eni nwama mmɔfo e wɔ adwensa kyerɛ se na sɔfo asɔfo nwama mmɔfo ne akɔwe nsafo wɔ adwensa kyerɛ se ne wo asɔfo Yesu kura hu sɛ wɔn bɛ feli wɔn bɛ mane kwai no na so wo kan sɛ deɛ wɔn nsan to say ada atemu ne beduru beka to say mu free me so nko mi hunu mu da ndi on say ada na Yesu so on kan kira ko nsafo ne manfo say mu free me so nko mi hunu mu da no be kan kira asofo di asofo ne ye nyeba o tene wona entene di asofo de ni da so wo di manwa manfo ne akɔwe nsafo se na asofo Kristo anim adwensa kira fam asofo ni adwensa kira honhom aye friend adwensa kira ho ne e bɔ asofo ne Yakobon soma obi a omutimi ni di asie omene omutimi sore ne ham na kuma sia asofo do se ne me ham ye mo ya asofo na asofo bia no so betimi agyina manim na asabo de soma ame no watimi atwa fo Yakobon so da sofo bia ni ho se patani bia ni ho
be hia me ene atumuda wa kenka school bible kenka kwa dia master tumuda wo de wo ma sua kenka na ba me dia asafo ade ni dire ne honhom na e ba wo so che dia sofo de ya na eye me omo ya asofo ho ye mobbo ene da so ho de manwamanfo ne asambofo esene asofo omu ni adwen sachira o de opawe agyanom penso di ba nyina wona Nyankopon so ma agyanom di kai no wona di manim no wona Nyankopon so ma nyina asofo ne no ham omu ni adwen sachira ye ne osoma ne ye tene wona o mo ntene omu so no se omu so time kenkai di me meye o maye ni so tetekwaa wa wo gi asem enti na me say heaven ade tin wo so ofre me bro be faketi wa bi dia na bebrebe ne ye nti obe reject wo mo bebrebe no se de wi asete no eno mbe follow nti wo follow de wi asete a na nyame ni wo be ye efensei tete kwa na woni akobie woni pa ne so atase ena ukoye Onyankopon ni so woni so kobie na Nyankopon na odi ka ba wi ase no de o kire o se ye na wo ya Nyankopon ni woni ayede yi abue na enipa ni so no wa ba tete kwa by one ye nyame ni so atete kwa afo no do so nti wo tena wi ase no woni nyede yi enye tinu o se wo be hia onyamba je wo Amen. ndu bo se o papa kura no wo po wadamfo anu arejete wo mimi se sia mo we asofo na minimum kane e se nye obi akono so mra me nchei because omunim se so mba me nchei a asem no mba be kan no ene de omunim se nyame tie no me nye ntum sa bio de kane ne enim no enyuma dada atwam 2014 wona am no hom so ma me nyuma foforo said ye no kra ho aho ode ne bo hye etie onyamba chewo Ama na ye wonim se wo ye nipa ni so tetekwa enipa kura ko ba bia mpeso obedi akiri wonu ya muhia na omo nu se de wiase ye wonya bia omo kom ka se o Mr. Magidi ye nya no tetekwa te se no aye ne ho tetekwa we ma asori ase no aye ne tetekwa ndubo nse ewiase kwa wo ye omo ni so tetekwa nti ye nya de ye kan akoma to yam na ye din twa awurade wache tie e mo nse mansa ebre bi so beba ebre bi beba Nyankopon asase we etesu yi won so a won so ye tetekwa wo na ni so no Nyankopon so beka se wo de nipa a wo mani abie wo ni mu e ko baabi wo mo mani abie onu nyame na abie wo na ni no wo do mu ko baabi ebre wo nyame da ne beduru do mu ko baabi no wo so no wo be frɛ wo amen mesi miwa Yesu ada no wo na wo be frɛ wo amen oba be fa nipa de wo na ko baabi wo na wo be frɛ wo amen se de nipa ko ayem frɛ wo ade nche wo mani abie wo se ntete kwafo akiri sane na se ntete kwafo no enye wo na wanya nye de wiase de wo manya bi o ne wo gya Nyankopon na asem kronkron wo mo wiase no mo follow Nyankopon so mo akiri sane a wo san firi nyame achi a wo mo follow wiase na be kuo mu nyina jeda no e be duro be hu na sofo be wuo be hu asem pakafo dodo a wo be hu asomafo dodo a au dia da na eba nti na de o mo mfrɛw ene de o mo mfrɛw da yedin na da Onyankopon nam Kristo so nam na bɔfo konkron so obɛsane no na obɛfrɛ wɔn na ɔde wɔn kɔ ne fie hɔ no mesi Kristo bɛfrɛw adentia ne mu no wo bie woni na nso yɛ sutie di manani bue o brɛ wo ase di manani bue sa na ne bue no so bɛyɛ nipa ni so atete kwaade Awurade nhyira mo amen pato otenasi hallelujah amen dene wobu sanfo reject wo so yetete kwani ma ne haw kra wobu ahwe na tade kra asene obetena na oye gagai masa eti wo na me se e ntade dia ntika mu ntobi atade se na mu ntimi ntokra ma me
dia tade ni person na wa yubo se wa ya kenten aseje se onu na ni nyame awurade sister brother o de ye nka o hwe wo se wo de wo chiri sane no se wonim se wasan wo chi wo se be kuntu de enye de ya da ne beturu se be ya ma o se wo be ye nyame ani mu kwasea sin se wo be ye nipa ni so kwasea amen wo de nyame ani mu ni jimi fama nyame na enipa hunu se wo nsehwe yes ndiada na eba no onyankopon enkofo e wa asase so na sem aye won atetekwaa adentia sa nkofo de ntia na sem aye won atetekwaa nya nyame na aye won sa na mo wiase na hunu se de omo no ye no wo se nipa na anya bi nto atetekwaa ena nyankopon so nim se den ko san fi na sem ho no ena atetekwaa nde wo de na obi be fo atetekwaa no wo do sa to ano onu mom na nyame nim se hallelujah amen ade ba ko ese o de nyame ase ne se o si nyankopon so agina tuo nyame agina tuo hallelujah amen nyame agina tuo na be gina o yes ni se nyame hunu se wo Atetekwaa nya wa reject you afa ye hwe asase su bu nkompo na hwe mo asofo ne ufiefo dodo say do won have in eba di nsem ode soma ame no wo ye awurade de Nkwa de nsem no kra ba ntina wo se atemu ni dura enipa bi omu nim se Nyankopon atemu setie no omu gina Nyankopon atemu na sei nyame bie nsem ba akomienu me esa so kyerem so se awurade yes awatemu no ye no kre amen hallelujah amen di nsem ode soma ame no nsem na kyere nipa eda enipa elko seyim ene won wo beti won kwa na nsam ni shonsu amu se bɔ ni timi eda di pefese kakra bi na o so obeje won na ye no kore yes nsɔre na do sonsoma ne nyo hwanwa nipa ekɔ asɔre pidie ko meme nsam yi ebe ya dia ma mo ahemfo so bi betimi age adie esa wo ye wo hene na so betena konya tuntum ho a na meme so so a wo kra na medi wabro ene no obi a pese so ye wo hena ensane akonya tuntum no preach kenya me asem kire ne se eye wan preach an kire ne se eye se pe ndo ya asofo mu preach a wo so fiance wo ho unu obi deti because again I say pe pacho henda pacho o wo hene wo kwa adwuma pacho asofo no spiritual realm no Nyankopon abie mani sa brother na ye oboafo nyame na ebie wani hunu wei tubon se sa wona tie gamamo sa mu no sa asofo ne nsore no eno no mo ye de yi adentia yafoa ne bone so atemu nya maye obi a ne bone a wo ye no pesa wo ye de yi na odo wo ye sofo na usore na piji say o kenya me asem say ensangu onya bone ahemfunu nkonya tuntum ko twa nwa na ekokogu so no enya bone ahemfunu nyina be ba wasore me so ba me nche o na me ho so betu fu se dabi aheni ewe na wudi ne ekokun nti e beta open na obusu afon kokasa se free sa break unwu nsabiu ena unkum dwan ko nkonya no so bo awurade dini mom yenye nkonya no nkohye na nkahwe ye be ka jo se wo bodam a fa yakonya si ye ho ne ko bodam Onyamidi for minua bai se oda Onyankopon wase mi wurade enti a wokasa ne se oyoba se de Onyankopon hyehyɛ mu sitie no na body esu sitie no oba bia bosome so a okwa fikyire ubo wonsa na mi wura minua bai se ono no de
kame bɛyɛ sɛ abosome nan na omu ne nsa ɔno no wonim sɛ ɔnyem na mmom bibi na ɛprɛse no miwura me nua bɛyɛ sɛ na onya akwanya bi a wɔde bɛba abɛto w'anim yɛwura etina no 31st ɛna akwanya kɛseɛ free miwura Odiyifoɔ Agyemang Benjamin nsɛm ɛbaa ne nsra bɛm miwura akwanya no ne sɛ oka so obiara mfa kodu bɛtem mmiɛnsa mmra miwura me nua bɛyi ɛyɛ sutie ɔde bi bae okasa kyerɛ kodu no miwura me nua bɛyi so okɔ ofie ɛna okɔdi kodu no miwura wɔse odi kodu no pɛ odi ne memene da eti anadwo adeɛ bɛkye kwasiada na yaba asɔre no anadwo no ɛna ɔse ɔhwɛ sɛ emogya egugu no mogya ɛba na miwura ɔse wɔyɛ fast ɔka kyerɛ me ɔse ɛma pad bi a ɔmo yusu miwura ɔse oyusu bi dohu ya ne sɛ mogya na yi toa na puchi pad na pad na da baabi no miwura me nua ba yi se emogya ne yi toa ɛsosom ti miwura ɔse ɛyɛ saa ma ne kɔtena deɛ na aso tena so no chamber pot ɔkɔtena ekuru abato ɔka no borɔfo ɔkɔtena ekuru abaso miwura na ɔse eyi toa eyi bum ebum saa na abɛhwe kuru abanum tem miwura me nua ba yi se emogya ne tu no ɛma na ɛni enyan etu ɔkɔfa ne ma ɔso kɔfa ɔma no deɛ yi pampers nkwadaa no pampers no ɛna ɔkɔfa bi sɛ ɔde sɔ ano na mogya na yi na pia pampers na tikɔ na da fam miwura na wanwasɛm wɔ mu no sɛ sɛ na Nyankopɔn a wɔsoma miwura Odiyifoɔ Agyemang Benjamin na hunu sɛ yadeɛ bi wɔ me nua ba yi yadeɛ sie no awurade bɛkyɛw wɔnyame difoɔ me nua ba yi se emogya no ɛnto no dakoro etu no toa so eyi ntoa saa akɛseɛ sɛ kwasiada no deɛ ɛbaeɛ no ɛbaadwoada saa ɛbaabranda saa enensia wosi hei nyame na ayɛ adeɛ ti Onyankopɔn na kodi amanama emogya ne yi saa nensia pɛpɛɛpɛ eyi yɛ no ɛno ano no ɛmɛ biem miwura me nua ba yi se saa mogya no ba nensia no wie no afei deɛ na egya no ayase yaw na ohunamane ɛwɔ na ayase na ɔse da bi ɔteɛ nsuo no miwura wonya bi na obu nsuo no kakra bi ɛna ɔde fefa na se hɔ miwura ɔde fefa hɔ ni sima sɛ yaw no gyae yaw no gyae ama sɛ wade ne ho miwura me nua ba yi se wade ne ho papa na ɔno a n'anim deɛ firi ne mu pieɛ miwura ɔsesa nko wanhyia Onyankopɔn a na ano wɔsoma wɔ na wɔnam so aba bɛyɛ atɔyɛ a ɔmo de woma yɛde kwadu baa a ɔkasa kyerɛ na kasa bere yi miwura ɔsenka adeɛ so kyɛ fibroid ɛna nka ɛba no so nanso Onyankopɔn soɛ na asomdwe no wayi na firi mu a na ɔkasa Yesu mo nea wayɛ na ɛdɔɔso amen Imonsa na kaso owura Yesu yɛda wase o owura Yesu yɛda wase miwura Odiyifoɔ Agyemang Benjamin Nyankopɔn somafoɔ kronkron ɔtene ni sɔfo maame se Nyankopɔn ɔnto nkwa ndem paa ɔse Nyankopɔn nam nso ayɛ ahodwiridi a ɔdwene ho no wanda Nyankopɔn ase a na wayɛ tiafoɔ ɛne sɛ yewura ɔse ne ba a ɔbɔ ne boyi bɛɛ na wɔtwe mmienu ɛne ɛnɛ saa na ɔka no ɔko biara wɔse ahoɔhyeɛ ɛba abɔfra ne so na ahoɔhyeɛ na no ɔdene deɛ efiri wo tiri so besi wo nan mu yɛ deɛ nsa ka baabi aben yewura wɔse ɔn deɛ wɔhunu sɛ nkora yadeɛ fi sɛ wo ya ne aka kyerɛ sɛ ahoɔhyeɛ betuma baaba so enti da bi apala nsuo deɛ ɛyɛ available wɔ dɛm yewura wɔse pala nsuo no yɛakyerɛ ne deɛ wɔntɔ a ne boɔden ɛne ahodoɔ ne nyinaa wɔwɔ bi yewura wɔse afei wɔde ama abɔfra yɛ ama na ɛyɛ overdose
wo hu se ne ho ayehye mfifire ne bro so ene ade a no de bi agu ayim no de ama no cho no de tawro abonsuom ne gu abofra yi ho yewura o se wo de nim de ne na ho de aye bia stay abofra no ho bene sa no wo bobrim no wo bobrim afa na kire se ya bro so fo maame so ene wo se ada na esa metena se ma ade be fama se sa me wo Nyankopɔn somafo Odiyifoɔ kronkron ne na ase onyame bɛgye ai yewura wɔse wɔyɛ wɔka yɛ no wɔse mede ne bɛdwane abɛtoa wo na wɔse bra abɔfra ne bɔ birimbirim no na ahoɔhyeɛ ne gyina ne so nyinaa no wɔse yɛ saa de yadeɛ bi abɛgyina ne so abɔfra ketewa wɔ yi sɛ ɔka mama kora a wɔbrɛ na ɔka mama kakra no wɔse yewura deɛ firi n'anum ba no so pampan ne yɛ kankankan na kyerɛ sɛ ayɛ nwanwa ɔdwene ho a ɔnte ase yewura wɔse na wɔtwe sɛ ne pɛpɛɛpɛ ɛna wɔse ade na yɛ abɔfra na wɔtwe na me de menim deɛ ne me bibia yɛ nye yedi a ɛne mɛkɔ Nyankopɔn somafoɔ ne nkyɛn mɛkɔ Nyankopɔn somafoɔ n'anim o bɔ nsɛm ana o onyame bɛgye yɛ yewura sɔfo maame si wonya akwanya na ɔde bɛdan ho na ɔde bɛdan ho a wɔse ɔma ne kɔtɔ nsuo ɔno a ne kɔtɔɔyɛ ɛna ɔde baayɛ na wokasa kyerɛ nsuo no ɛna wokyerɛ no deɛ ɔmfa nkɔyɛ ma abɔfra no enti ɛbra wosrɛ ma abɔfra na wokyerɛ nsuo ɔmfa nsuo no nkɔyɛ deɛ ɔde bɛyɛ no yewura wɔse wɔde nsuo no ka abɔfra no sɛdeɛ wokyerɛ no teɛ no abɔfra no anum pampan o ne ho ɔhye o birimbirim a wɔbɔ o onyame bɛgye ai yewura ɔse Nyankopɔn a wɔsoma wo no wabɛyi akora ne haw nyinaa firi ne so a ɛnɛ sɔfo maame se abɔfra ne timi daa ma ɔno so timi da bia ɔda Nyankopɔn ase ɔda Nyankopɔn ase mebodi akyerɛ aman mi nyame mebodi akyerɛ aman mi deɛ mebodi no mebodi danto ayi mebodi akyerɛ aman ato nyame wayɛ bi ama mi si dɛ akyerɛ aman aw onyame wayɛ bi ama mi mebodi akyerɛ aman mesi mebodi akyerɛ aman Israel mebodi akyerɛ aman Idiye mebodi Jesus mebodi akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama mi mebodi akyerɛ aman onyame wayɛ bi ama mi mebodi akyerɛ amen akyerɛ ɔtena sɛ Awurade nhyira wo ɛda Yesu ase amen na danse nyinaa de amama sɔre abegyina ne yɛ ɔse nanum pampan na agyae pampa kyɛw so all kind asɛm na kyerɛ menim ɔse ne na ɔtwe ho ɔse ne ba na ho ayɛ hyia ma afei deɛ ɔkasa ɔka ma akɔ sɛ pampan firi nanum yɛ deɛ pakyɛw ɛwom menti bi kura da gya akora ketewa a ɔsɛ akora bi yɛsɔ nanum ohwam nti akora ketewa akora no yɛ ana ɔbɛsɔ atumi de ohwene kotua nanum so what you say mu se nanum no scent ni yɛ different na ɔse ne ba no deɛ ɔka ma na sɛ dada hu sɛ scent ɛwɔ nanum enti na mo asɔre bɛgyina ha na ɔse ne ho ayɛ hye nti woka asɛm wo akyerɛ me a mesɛ ma wa me sɛ fa nsuo na ade ba no fa kɔyɛ sɛ fa kɔyɛ sɛ woka hyɛ Kristo deɛ no monyam ahohyɛ no gya ma nanum scent na ɛwɔ no so ayera Sunday na nume oda ya ma bimbim no nyina agya ya first nso ahoma cha ne sam sorry no oda me nsa so saa na obrɛ wani kumkura na wusiri pɛ pakyɛw papa ne nyina agya ɛne monyam kan Yesu dine amen so nam ne dom ne tumi so me nsa no pakyɛw ɛyɛ paneɛ pakyɛw David ɛyɛ medicine pakyɛw David sɛ yɛ nsa pakyɛw bisi bibi tim amen amen
me hu ne me nka me nwanwa na num pampa no kra me kwa na me ru afi no kan na me kai se saa we no ka che mutum se no kra ne de ha no papa say ne ba no o ka mama no oben wa na num pampa ye de e ba akra keto se so nkana num ohwam Eda Yesu osoma ame ase. Amen. So nam ne dum tumi so no ya hodwede anwade. Amen. Monyam ka Kristo dini. Amen. Tenase. Amen. Mi wura Odiyifoɔ Agyemang Benjamin me ma me se Nyankopɔn wo nhyira wo paa. Ye ntia me ma me sire nhyira ma wo ne se. Ɔse Ogitum se Nyankopɔn asoma wo na de asasie ne kyerɛ se wasoma wa mpa. Yewura ene say ose na wotwe se na kwasi ada na ofre se obi a woso daye na ohunu awufuo ewuo ho niam bia no omra na dodo na abegina animu ha ma wo sre ma wo ekire wo sre ma ye nyina soso ye ma me se odi ne krama dance ese se na nke ye ne fie na eba owura ose Yawada neba ye shenkani otwika odeka ne kwa adwuma ebe nonso anwumre wapon no odeka na koma bonsuofo se omunni ni ma no tibira bonsuofo dika ni ama no omawie na omofra se ya wie o nti wo se be fa ne ka yewura o se ne ba na ehunu hwe di obehunu se ne home ensiso nti ka na odi akobo nsuo se ye nini no wantimi ankotena mu se ode ka na eba biu amanfo na suso ni modene ba efie yewura ne yama me se wo modene ba no ba ebeto na woje ne hotena akonwa no na nani no adane kala tuntum na wona nini so nyina ekọ ena fufuo no nko ana aye kakraka na abeda so yewura wo se ne ba ni ntimi nya no wo hwe no wo se ye eni e wawuo ya osomafo ehunu ye no ofre ye no eno na ebeda adi ene ye wo boa yewura wase wotwa nane no na kire se 31 nsu a wode ye wokra bia adoye no onyame baji ye ya ma me se na owo bi ofa ye no obu ni ti no white no ema no wode gu ne bananum no wasa bu baako eno nde wode fefa ne kuma ene na chiri nyina hyi aye yewura ose ne ba no wode ensuo no ma ne saa na oto ho na ano wada tiya ma me se on de osuro nti ogina ne ho ntentene ene wo hwe ne se ohome ana tiya no wode ne nsa chi akoka ne kuma na home na ebo yewura e ma me se ohun sa ne ba ne nwuye na home na ekọ no ene waka na kuma to ne yam se Yewura Odiyifoɔ Agyemang Benjamin achade akese a wode achemi ya aka we wunnu obetena se onyame baji yai yewura ya ma me se ebra wonya gidie wo nsuo na aka ne ba no o se oja ne hokɔ dai na ne ba no so dai ebo be no onum o se ma me kɔ adwuma o ana o se wo kɔ adwuma se wo bi awuwo na ade ache ya wo se wo ma animu ntete kura wo se kɔ adwuma wo se me ho ayeden ma me se wo ka hye Onyankopɔn osoma wo na nimonyam se ne ba ne besi ne oda so ye adwuma onko hospital biara onyame baje ai ne de Nyankopɔn nam wo gye nsu a wo de che okra bia akwa no wontu atakuntu asempoa no akoyi owuo afiri ne ba no so a na oda Onyankopɔn ase ohunu de wanka ohunu de wanse de waka nyina ne se sumai ba ma no enti oda Nyankopɔn ase on se ma mi munimuni on enim de Nyankopɔn ayaye de papa mpacho ai metaka to so obi dadwene nye obi dadwene ene obi amane enye obi amane pacho dabi nti maame wan hwe ya na danse na wodi se ne ba na ni fufuo kɔ na ɔde ne to no kɔfa ogie nso wan hwe abebusa se na won fa ne nkɔ hospital ɔno maame ɔyɛ retiredness esi akwa ne fia wotim no ɔno hwe ayarefo
ne ho de mechiri Pastor the one ya be bisa say obi na ni fufu ko de ade no won fa no enko hospital enko de ye de ne ko mo ko hwe ne bia ne wo no Pastor so asiase Pastor ba won say de aduru na je so onyame ne tumi ne nsabam amen go on na from no munimuni oh hallelujah amen mami munimuni condition ya ne bayi ko mu a oso ofa oje nsuo no obu ni tinima hwe oje nsuo ade we etirima Pastor na ode ma no drugs Pastor David we be catch us say nyame soma na Kristo som mfa nsuo ho wasei abodam long time ono no dam no me che se oboye no eche long time dambo Pastor she obi eni wa nyankopon soma no a nyame mfa no so mfa abode so nya ahodwiridie nipa bi eni ho wala nyame soma wo nyina ofa on so fa abode so no de ahye ne de no nyam de entire se ya no pese nipa hu se asem na nipa na ka na ye no kura fi nyame nti abode kura tie sa asem no Pastor papa de ma me hu condition a omu ye adwuma wa yare sabia ne nipa no okomu a ontimi nsa ma empom bi ne bi ato ne ba no na okofa ogie nsu na ogu ne tima na odi gu na num brebre timi wura mu na odi bi srasa ne kokoni na chi se akoma ne na ye adwuma akoma ne tia ija na adwuma ya ne nipa ni o ma me wo ye fast we ye spiritual fast pa amen se wo se akoma ne ho no enya ja adwuma ya asema ye de aba na odi bi fa na koma ne so odi bi fa na chi mo ja ne to o tie ma me asema adan se wo kan che se woni onim di ohun ne wo se na osuro mpo so wo ja ne ho aye de akoda wo sa condition du na so wa ya be ja ne akwade be che ba no da ho kaja na o gire ho ana ye se o ohun se afede wo home no wo kwa akoda de achi na ne ba ne mom na egbo punum se wo kwa adwuma e shanko Odiyifoɔ ajo be ja me ya ko tiri yes hallelujah amen enano 31st ye be ba no me ka cho se enso we be de ba akoma wa sika na dwete di ma me enhia nsuo enam Kristo so fa me so a ta fi ye sha se nkowu aba ne fie Pastor ye da se frade ase amen ye da me wura Yesu Kristo ase amen so nam ne dom ne na hu mobroso o fa me so na bodi nyina tie anum asem no ye nsenkyere ne ahodwiridie ene monyam kan Yesu Kristo de ne amen ma me tena ase amen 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 ene monyam kan Israel tumfo nyakopon de medofo wona ba kru Yesu Kristo Nazareth ne no dine mu medofo yakoso ne da nyakopon tasefo ase a voice of truth ebre no so anam da so ne wi bidin do Odiyifoɔ ajo Benjamin enen so no pai medofo me da no pai mfie pimienu ene aduno baako ne boso meto so miensa emo na me no woni na wo hwe di kan ni ye da nyakopon tasefo ase medofo ye baaye no ye ba so do fie ni so uti nyakopon na sem no a enipa obetimi a oni bebie oni pa ni so na nyakopon ni no ye Atetekwaa ena enipa ni so no obetimi a ye kurase ni no mo afro Atetekwaa ni nyakopon ni no wani abi na nipa biara nyakopon ni mo no wo ye Atetekwaa ni no oje wo nkwa enyi ena onipa biara enipa ni mo no wo ye Atetekwaa no se gina Kristo ne na sempa so de a ena nyakopon beje nkwa se osoro ahi ni no asempa no eni asase eni bue ni asase afefesem ne diesi na no osomafo Paul kan pefi se na ni mu asempa no ho ye da onyankopon tasefo ase sei no onyankopon asempa ne tia osomafo si na ni mu ho o se ahini no mu asempa no e yankwasasem de ma wona wayira sei na ahini no mu asempa tie timi yankwasasem de ma nkrofo ayira ye da onyankopon tasefo ase wonam ne dom ne na humobro so na no pe wabedum aboye odofo yedum nyina na me kai wo se so wo hwe asempa echi watwero se nsenkyereni bedi wona beje asem ne di no echi ye da onyankopon tasefo ase bedofo ye ba asori fi na asempa ne chi ne hwede ne so nyame nam na humobro so afam so no ayi ne binum brem so wo hwe maame no yinua ba no o se bosome ne ni wonko afikyiri ono so a onyem nti wonim de ekoso ne nipaduam ena ontimi mbie yefunu no so na wo hwe ade kodie wo no ontimi hohoro mu
nhyira nkan Israel tumfo Nyankopɔn Odiyifoɔ Agyemang Benjamin me Nyankopɔn ne dini sɛ kodu a mekasa kyerɛ no na Onyankopɔn na modom so Ɔkra bia ne nsa kan bi no odi kodu no osi Yesu tini mu amono mu na emugya na asie ne bosome nan no epie mpofire mu yɛda Onyankopɔn kyasefo ase yenam so wona efiri wɔn masua so na ohunu Nyankopɔn hunu ne ba Yesu no ya omonte ye ne osomye no yenwuma ne do nyame fa yeso ye no omonte ase timi se sankofi ne wo Kristo bre so nkomo ne bebo na senuam se na no Yesu de dote ye ti ni frene ne ntaso ni pa ante na se yesi wonum unim de ho a de ko fra dote unim de e wo dote nim nipa kan sempi ne so nyame ne monyam ne dadi enchiri mai mi so ne wo Kristo bre so a sa asori mpanyumfo ne asofo no omu na ka bebo Yesu asenuam omu ni magye so mawu ansa yeda Onyankopɔn kyasefo ase sa na hwɛ maame ne nso ɔse ne ba ɔso de kai kobo nsium ɔkɔhoro ka no ɔse ebra ɔde kai ne si wɔ no ɔda na ɔdomu nya ne sɛ ɔkɔfom ɔtwawe wonsom maame ne se yede ne ba ne beduru fie no na ni nyina akɔ maame ne nso ɔyɛ nurse ni retired nurse na nsia no ɔkɔ ahomegie mu maame ne se yede ne ba beduru hɔ no enipa bebre aba wɔn nsɛm ɔbɔwu condition sɛ de nipa na esi fam ansa no ɔwu ne ba ne kɔmu bi na nso ɔse ɔgye ensu a makasa akyerɛ ne ati Onyankopɔn asɛm sɛ nipa yɛ tuatefoɔ ɛne ne amonhofoɔ ɔse ensu na makasa akyerɛ ne ati Onyankopɔn asɛm no ɛbra ensu no de bi ma na ba no de bi gu nenum no de bi sasa na akoma sɛ akoma ne yɛ adwumagya ne adwuma yɛ anasɛm bɛba maame no ɔyɛ spiritual fast ɛbra ɔde ensu no sasa na akoma no de bi gu nenum no ɔse Yesu tiri mu ɔhwɛ ne ba no na ni no tuntum ne nyinaa akɔ akafita no wogya na hɔ akɔda wosuro ɔse ogina na ɔkakra no hu sɛ ne ba no dae ono so kwa akɔda bɔ ahomachi no na ne ba na so de binya ne sɛ wɔ kɔ adwuma ɛno onyam ka Odiyifoɔ Agyemang Benjamin me Nyankopɔn me Kristo no ne dini yɛda Onyankopɔn kyasefo ase saa no so na ahwɛ sɔfo maame no so di na danse sɛ ɔte ɔsɛ ne ba no ahosie bia tie si no so ɛkɔ na wotwe mienu ɔsɛ wayaya yɛ ɛnkɔ wanu enuru ɛkɔ hene bae ɔde bia ma abɔfra no enuru ɛkɔ hene bae yatwera ma no watɔ yare na ahohye ne nkɔ ɔsɛ titira na ɔtwera feri de ohun yɛ sɛ abɔfra no mu no pampan ba maame ne kasa odi kan ɛsɛ abɔfra bia ne wo manum kan ehwam wo sɛ ne ba ne de na sesa ɔde abɔfra ba nam de mesa kan no Kristo Yesu Nazareth dine mu ɔsɛ ɔkoduru yɛ na abɔfra no wontimi na esu nkwa no ɛna tɔ no so abɔfra no ti nani ahohye no nanum kankan no Yesu Kristo dine mu agyae mese ensawi bibitim ensawi bibitim yɛda Onyankopɔn kyasefo asɛm dɔfo wɔfam so na ɔyɛ ahodwiridi anwadeɛ ɛde hyɛ na sempa no ma ɛne monyam kan Yesu Kristo dini yenum nyina na medɔfo me kai wo sɛ ɔkyena no pa ɛyɛ kwasiada anɔpa ya me ne wɔhyie yi mmendai ɔkyena no pa ɛyɛ kwasiada ye free voice of truth so a ye behia ɔkyena no pa medɔfo ba bia wo bia no sɛ Ɔkra ɛne no japade na ɛkwan fa so ansa na japade na timi abam ɛwɔ wu akyi na Yesu bepie no ɔnam ne nko ano no kɔfa ɔsomaye ne so no kyerɛ yɛ na kwai fam so no kyerɛ na temusɛm ɔfam yɛ so no kyerɛ na henie mo somasɛm amayo amafa so mo nyo home ɛda mo Kra ɔkyena no pa ɔbɛdom mo aboaye nti ba bia wo Ghana ha bia no meto me safro obohu Odiyifoɔ Agyemang Benjamin Kumase ha adwoso bonwure junction Kumase ha adwoso bonwure junction nti yɛn kan ɛne adwoso kɔ yaso ba bia benya ka na mekyerɛ central market anase labor amakono about Awonaga junction Ofori Krom anase Tech junction bo se trotro na pai adwoso ni dwabe afibiase for trotro ni bi trotro catch the meat anase driver so be si wo bonwure junction usi bonwure junction so a filling station kese na ya no ho no ekwa da filling station no wanem ntenten so wo fie na si wanem ntenten so no fitia na ya boso kokko no efie na chi ho na be hye Odiyifoɔ Agyemang Benjamin Kristo makwa no de nkwache ya ɔkyena anopa wa so na ado ka ne ba uduro dwo so wabusa won se ope dwaben kwa no ye kyerɛ wa wotisi so waduro kyɛ kroma bisa won se ope bonwure junction won betro se ponim tenten so ho uduro bonwure junction so a filling station kese na ho no won sabe nkum ko tar kwa no so wo branch ya wa ka na wo drive no enuru 10 seconds drive 10 second drive enuru bon se efie ne si wanim tenten so kwa na nim ho na ya boso kokko no efie ne chi ho na be Odiyifoɔ Agyemang Benjamin kwai na ɛda fie no futu kwai no asɔre fie ho na ɛba asɔre fie nti na kwai ne da ho ɛba asɔre fie no ho pɛ bra na Kristo mfam so na temu sɛm na henie mu nsɛm na hudwiri ne na fobu nsɛm Kristo Yesu mo soma sɛm a ɔde asoma awiebre no Ɔkra nti no ba na nso bɛfa bi bɛgye bi na mo Ɔkra wu akyi ya de bi no mu sɛ ahenie no mu nsɛm ye bi no mo dia ɔmonum sɛ nipa nyina dia agye si wawu wobɛpa akonya sɛ ɔbɛɛ na nso ntumenye yɛda Onyankopɔn kyasefo asɛm dɔfo na sɛ ɔpɛ sɛ wo frɛ no mo kyerɛ ɔkwan ne yi ɛbra wo ba wo mfom a
hwɛ number yi so ho number yi hwɛ number yi na frɛ wo fra wo no be kasa wo no kasa wo be kyerɛ okwan no na otimi ni me ehia onyankopɔn yɛ adom a ɔkyena anopa ba bia wo bia no me hwɛ onim na me ka wo se enne me nda me no wɔhie yi nyankopɔn yɛ adom a na wotwe se ne da se ne me nda se ya no ebra abɔ no nson kopem no wotwe voice of truth Odiyifoɔ Agyemang Benjamin obesa atime nka ewo Royal TV akasa fidie so onyankopɔn so bi nka ho ne ba kuri Yesu Kristo dire mu amen bye bye.